Ebra na afriye ene ado eyi no asama afriye kan ba ko ne se me de metre krom ha ya na me wu ha kura no a me kankan ekura besie me enti me de priwitiri me de me nko obi o ye de won ko gu sire so no afa nipa no hyase se owu maako asebo hyase se akiri bia we ajata akiri bia we awo ekabi afa yenya nkyerɛ so ekabi sukom ane konfita ekum kototu ewiase no hyase se edi wo mu ɛwɔ sire so nipa no hyase se owu maako afa eduru baabi no na afiriye ohun ne awonka nipa na ewu nanum no nyinaa kankan entimi ensie afiriye enti afiriye duru so ba bewo no na ya werɛho ani osun ade ba ko kai ye ne se ni nua yawado eka kire ne se ofie ni fie wanya fie angu wanya dan angu wanya baabi angu se Ɛserɛ So na ne kankan so anya siefo